banka se bi nko bo mu degree ko PhD oya ade na ne so wo afutu ode ye be che wa se me se bre no me ko ne nche na ye ne di nkomo mame ma ko aba ya bia boko de ami adum na so mre na ye de edwa na ti aye ma na emu no ye bubiso a emfie dodo sen na do wura lesbian mu se de me kan ye no na kwan ben so na wura mu na afutu ben na de ma eye adasama omuguso ompeso omuwura mu bedase. Okay. If you need the 15 to 20 years. You will 25 now. I on and off into me to be canning I say 25 roughly. Okay. Yeah. The equampen so and a wura a ma supi ni madarma. Okay, acquire me fast room when they say. If you ask now see who say you was spiritual beings, yes, I physical beings. Okay. It is a baku free more. Enye ye entimi mobra na so entimi transasi so ti se entina okra ne free mu a na wo nipadua na aye entimi enya adwuma no entino because of that entino se nyame ye spirit ana bonsam so ye spirit ti se eni nyame won kita ho a true dreams no bi wo so nyame amanani awodi hunu nyoma wo honhom fam aye bayi aha entino se bia se nyame wone ma ana bonsam so wone ma ti se bia wo ye nyame dia ase bonsam nyame bonsam hihye nyoma bi tiawa nyame faada esum yi kire wo a wo ye ne ba no ama wo hu so ahwe wo ho yie entina bi wa betimi anya dream se bia na wawu ewo ada esum se wan hwe yie no wa ma ho mpa yie a wan nya akomhwe ne ade a obehu se ade kro na wo hu ya no wawu no ebesi honamani aha eti kwa ma me fa so ne se ebaaye ne se me ada esum na eda ne ho adi ebra no medi be se 3 years ekọ akopem be se 10 ana me nya ada esum ase enukwa na me kọ ba bi ase trans me kopre ko na na mani bie other world ana me hu se emesiriwa me ensa gina manim emesiriwa me ensa no obi akuta memedua ana emma dua ana oba de ne bo ase na hwewa ne de eni ho enti no me hu sa no ema me yam himiye na gosa me yakora na me nim se de adasum asem sitie enti ema me dwane tefuo na me hu nyoma hu sa but na me hu de adasum no de kire anase unya revelations bia na hu trance bia na dreams kra na minim se de adeso asitie ana minim bibia metimi dia akirekire adeso ni mu na me maame so no me maame nwia ne fa me tete me entino na mitimi open up enkire no ka nyoma na me hu no enkire no enti efiri ho na me nyini no na me hu sa fe no me hunu me mum no ana me hunu mu me hu sa asem ye bema enti na wo se me ye me bibia se bema na sa da eso no se sa bre no na menya ni mini no na menya obi ma ne bompa yeta machi a ka sa de ni break ya moment mi anko lesbianism nim enti sa spirit na beda wo ho adi kire me ye spirit na e wa abusua mu a omo ware ma ne mema enti me no do me ye mbema ye oba na nya me bo me se me ye oba no ba o ma change me su no aye ne bema enti na ma me hu se me ye bema no enti no me nyini no e me hu ni se ase me ye bema enti no na me ne ma edi agora abre bia no me fa emema ayi me kofa bi aba na se brodua na me de si me ba so na me de di ma na chi de bo so me de akoda oba so ba na me nim ade a meye enti eno no eka ho bia ma me nyini ya na after JSS because JSS form 2 na me senior bi wo form 3 na okonyem ye koye teenage pregnancy ni bi enti onyem ye no ba school a na ne ho ye me mobo ase na efie so na omo fie so na e ho nye ti oba fie a
na me make sure say na didie mu ne ni sikasem ne ni bibia mu meboa no ne ade enti na say from that time no na me take responsibility say me make sure say obi a woni bi no bi a me namfofo obi a amfa adwane a ma school ni ade mema ni bi obi oni sika mema ni bi because that time na efie so na ehoye enti no edidi mu ama me hwe me senior na kakra sa aboa na akopun say odi wie JSS no after JSS no na me twa me results a me tifie ti me tifie ni mu no ana me next door neighbor girl bi a wakọ secondary school awie ono no ti efie ba akoma o free so ana o ba ye de so na girl no hu me na opemi na me susu mi nim se bibisa do na me nim se be ne ma di agro ne ade but na me nim se oye lesbian. At that time, no one feels saying, no one feels saying. Number 15. 15. Okay. Yes. Sada ya sona osu ye nyina na o ka. Tema na enyo bi eda sudi omu a ede o kome masemu no se ohu se o ye be mate bia na emu ye oba no. Utimi bo abusuami ama ne se na asi wabrabo. Na make us mentimi amo amane because and that was so. Na be se mu sa o. Mentimi amo amane. Aha. Iti akoso ha iti ewie JSS ni mu no ana girl no metifie no no so awie secondary school tifie iti ohumi ala opemasem na nso no ontimi opem so ontimi nka iti okachire me younger sister so me kanchem so opemasem na so okay again no so ne ho ofepa iti na ebeye free iti edu time bia maybe a ono so we submissive emba na mo bro mo ho ase no ameso na mani eden pa enti be masu na enti bo se bu ano bi aduane se bia na afre asset table esi ho na afre mi nua so me frɛ me se membra fi enti me kwa na matena se na wa bet the table na simeni no start tetema me ni ade a ebi also no a parcel gift ne nyoma na ode ama me na me so ma parcel gift ne ade na mama ni sika ne ade enti ekoso a today bi me ho na oye aduane no frɛ me se membra medidi ti me call ye no ana o start say o feed me o tete aduane na hye me no bi se de sa oba ne dem sa se mudi odo oba ne be ma oba ne be ma kanti atwetwe na o twetwe ho o de emre ni ntino yenko ne taw enti at the age of 15 no and I shall say, oh, yes, supi no. Se biti okase mo. Enti wo na odi kan ye na na se ono na edi kan eyo. Se sa time de na minim so nto na edi kan ye me ansa na me so be hunu ye. Sa enti first day at class no. Mu wura dem wo no. Kwa ben so na mu practice no. Oh, also so me mu ti say de ba ne be me da oye na. Sa no start so okay se me ni ade no so me no fu mu ni ade a enti ye hu ya ne se bibia koso no wo bu nsa pen ai na me bu nsa pen enti yen hwa de wa ase adata no ne be ma so afa pen da bi na me be ma mfa saada no na oba so mu na watenka bia pi no de ne nsa dodo se no de ewura wase ba kwa na mienu oh so time de be se two one at a time and san like two ne be ko yes o ye virgin na se o ye oba bunu na bema kwade ne bema eto ya ase na yesi moja ba na eya na oba ede ne nsa mienu se ewura wa ya ase se twa na ya wo no na ne de net ten oh no de ya wonim so onim obi a onim se adwuma ne so dia ya obi anim because we bleedy there be that because ho no ma ho no ususo ni mu ne case na ma oba ho ne ya wet iti ho ne ya wet na no use one finger na de press ho kakran iti se ho ne ya wet more na bia wa ade two so mema na aya akra a gradual process so mema de ne de mu odu kakra iti se ho ne nya na me usef mema no so ya no mo rohye ti no se ho ne nya wet no ofo so sa no so a no so ka ho na ya na ma mo ja ne ba no. Okay. Oda mo sa time na wo 15 years no. Na ababa ya no so wo mfi sen. Ono no bebe 18 and I say 19. Yeah. No proud. Oh, proud and proud. Okay. Yen rade. Proud. Wadi kan e do wa yesa supi no. Wani ji ho.
utoso yeso bekoso na de nti na shell se toso koso oh so say me cars ada so na me hu ye no nti na no na e operate na ada so no afa me because say me nya obi a obeta machi wo mpa bo ma ye break is ade no okay ti esimu esisa ana na akwa bibi so ase girl no so ase ye soma no e ma ni inseti bibi wo bi mu mo ti na ase ama sa desire for women no abeye mo onyini se na abusuani nhede ni bi enti e ma na doye na oye won nti wani beje ne ho ana obenya atenka bi se oya adepa David e fie die me fie die nyame anim no kware na mu fie die aho kire ni wo kra me nko a me pe na me ha go problem boys na ba no mu se ebi ni fie a oh akua na tsen wadidi oh na G20 bi didi e na nkra na tsen opa adwuma mu kwan oh David oh okay David that time ni dey me papa ye lawyer ni kese pa that time no inti me ka ne say aho kire pa de me kra na me DVD man krofo bi di ti aho kire de man fabu mu to the age of I think 30 na me benya problems inti every at the age of 15 abaya na break virginity through lesbianism na kwa be so na sa wi a wo ma no ko the to so say na o sa konya obi foforo ano de se na ne fie ben ye nti no na me tai ko num ta ofre me na me ko ne ade a nti no me after 1 year na me ko secondary school na ade na se ade ne ya hihye on se ebra nyame ahihye ne pa no sa atam so ana bonsam so ahye ne bone wo wakwan mu so ade be se obi anu wo hu bone ana wo hu bonsam da so de bia ye de yefu bu e ma bonsam e ba sa nso de a na ye kudidwa ne afre wo na mbetima boaye no e wo ya asetrem through ahama dubra sunsum semu no na ye komo na ye ko sa de na de oni kire ye trans powers edimeni kire trans powers na o so men kan se efiada wi o so obetena aye entafo akunya no so no de entafo tumi aye de asa oyare no so no ka kire se aye entafo tumi nkwane ahama wonte abanto ho oba so men ka o hyebre nkire no ono abegbowura o hyebre mu no ka de ehinta wo abrabo mu wi a o de aba ka o so men kan kire se o ye edweso sorry o wa abrepo highway ni so abrepo highway ni so so besi broni krum uduru ope o so besi goy filling station no for number no afre no 0248 699898 0248 699898 o so men kan kire se hye nso oba wa sa aba na ode ayesamna no ono ana ye awi enye hyebre mu asem na e ban bo samna e bo omo musika ahye spiritual marriage lesbianism gayism mami owi a mema na ye AK47 atasamna na mepe bia ma o ponse utibia mu nyina wafrem nu no mesa pe bia ma atasamna mepe bia ma no efri se e banbo empensemfo e friend the bulldozer of AK47 sa aba we ne boban efri e asefo no fidisum bia osefo no de e hwehwe wo no oso bo modern so be friend 0248 699898 oso wa ya abrepo bro ni krom wo na ofre na debi obejo so na emom de defia dade on fe ni agro timi de ka me ka tro se defia de bia no ene atamu mpunumpu wate na mo pa abam no ntafo na mo di abenebeni wa aye asase we so no oso ye nta oye ata oye tafo nti omo de o tima bia o se obeboa mo ti mo mfre no o 02448401 0248 699898 0248 699898 na me peje miti ya na me pewechi e de koin ma me adusa ma me ani o ma me nie a obatampa opatapa odwen ma ho wotimi di enubra esa yare afiri eye wonam dua ho on se wonam kwa no se bito de bia na ye mre yetimi ye nyuma bi wa emfata se bi yetimi ko chicken pox yetimi ko ye nyuma bi na yakonya gonorrhea on so ko junso da bi wa especially ye mai on se ye de bia de benya washroom privately yakwa bonten a na yakwa public house or near kunya white any gonorrhea ni be de abeti near de ko ma me adusa say mo how ndi sha mre tie we bia no the here so we find the number 0500 110 115 0500 110 115 o se men kan jo so wo so am go police station wo ma kro na o no butu dunduma o se ede biara no osom ise kosiada nkwa na onye adwuma na o se men kan jo se obema mo ayemre se eye ntehyewa bi na egu se ubowa
anaasɛ deɛn ɛna yɛayɛ nipadua no anaa wonam kwaa no bɔ mmɔden asɛ wɔbɛfrɛ no wate na ɔse ɔno ɛnyɛ sɛ yɛfrɛ no maame adusa no yɛ kama danse ni o ɛyɛ nipa da sɛ ni yare yɛ ɔsaa no ama me gye wadanseɛ na maame ni o ɔsɛ wadanse ni bɔ mmɔden asɛ bɛhyɛ maame adusa ɔ ɛyɛ soame kɔyɛ filling station wɔ ɛwɔ makro wɔ na hɔ no butu dwuma frɛ no 0500 110 115 0500 110 115 na mede wokɔ nana dekye papa ifiada no ɛne korɛ woba ase bɛni bɛdu dwuma keka ɛyɛ hintasɛm wɔ ɛyɛ yɛasetena mu no sunsumsɛm mu na wowie no woka asɛm kyerɛ me mede kɔyɛ adwuma no ayɛyi maame ɛno nti na medi ho adanse sɛ yɛ mmɔmmɔden ne sɛ deɛ ni bɛkyerɛ yɛ asankare 47 ɔhɔ no butu du dwuma ɔsɛ ɔno wɔka kyerɛ wo deɛ hinta wɔ abrabɔ mu deɛ ɛsɛ wo no deɛ abusua bɔ nsɛm bi ɔte fie hɔ no ɔha wo no pra no nkyerɛ wo na ɔmfa aban ka no wate ɔsɛ ɔno deɛ yɛ akyiriwadeɛ na ɔde ka saa abayifoɔ no akyiriwadeɛ na ɔde ka saa abonsamfoɔ no wo sɛ ɔte hɔ no wayɛ nkɔbɛsie wɔ abrabɔ mu wayɛ ho so sɛ wɔn run about no kwaa na wɔatwa wɔ bɛsi no bi sɛ ei ntimi paa me nie wo na okuta sika wei nɛnɛ woyɛ sei wo na wo no mu nsa wo bɛn na wo no mu nsa ɔsɛ me nka kyerɛ sɛ bɔ mmɔden aso bɛwu no wate ɔsɛ sɛ yɛte asase wei so na ɔdoma komakoma adɔm no ɔyɛ sunsum mu wadoma komakoma adɔm no ɔyɛ honhom na okuta ahaban no ɛdeɛ ne wo haw yare bɛ no ntimi nsa ɔsɛ ɔde ahaban ho ɛne sɛ yareɛ no honamdua no ɛne honhom no ɔbɛka na wasa ɔhyɛ brɛ wate frɛ no 0246 014029 0246 014029 the number no screen so wobɛtumi afa na wo so akɔgye wa yaresa na wiase no ade yɛ paa ne sɛ ɔsɛfo bɛtwen wo hyira akɔ akyiri deɛ na mebu sɛ ɔsɛfo ne sɛ ɔtan o aduru ɔtan ne aduru nso mo haye da bia yɛ ne mo ne te hwɛ ɔbɔ nhyira bi gu bɛnhyira ho ntimi ngye ɔn sɛ saa dipa no sɛ bi ka fra kyɛ ɔyɛ kwase a nimdie kura wo no so ɔmayɛ me yɛ pamu firi saa adwumadie mu kura na nyansa ɔdoma nko ade dum no ntimi ngye nso na ɔtetew ɔtwe nko ɛyɛ w'anim ɛwɔ haw mu enti na da kyɛ sɛ menka nkyerɛ sɛ brawate no nsi no kwan ɔma ban bi meda wo ne mienu ntam ɛna ɛmesere bɛyɛ bi ɔsɔre a ɔbɛkrom saa sɛ ɔpɛ nemunyam sɛ de madaf black sankara sɛ nso ɔmu na anyumunyam mu ɔmo gyimie ɛyɛ ɔmo nhyira nyansa ayɛ ɔmo sɛ dam ɔmo pere saa sɛ podua ɛntimi anka na ntwe nsɛm mu no yɛde kɔma kɔmfo pere yɛra de kɔma ɔhene so tɔɔyɛ na ne da ɛyɛ akunya no so yɛ pere ɔsɛ podua ntimi nka obi nsɛm saa na nimdie ne nyansa ɔde makɔmɔde ato wɔ de sɛ ɔfa bi ɔde bɔ bra pa a wonya kyɛ na wodidi ho nkakra ntimi serɛ wo pɛ nyansa wate pɛ banbɔ pɛ yidie firi yɛ wɔ na ɔmo ɛwɔ de ɔmo wɔ bie no na wotimi ayɛ de abɔ bra no wɔ nyansa sɛ mu na kwaseɛ bi a ɔsɛ wɔyɛ frɛ no bɛyie no ɔni tumi nso ɔde bɛyie tumi yɛ de akata ne ho because ne yɛ ne su ne ban bi a ɔyɛ de ɔda na di no ɛmfata frɛ no 0246 014029 nene yɛne yɛde ne nyaa de la na ɛtwetwe nkɔmmɔ ɔsɛ no ɔbɛtu yɛ youth ne fo ɛnɛ man kran ketenkete no ma so jeans bi na ɔmo ne nanam ɔmo nyanko ma na ɔwasɛ ɔmo keka ɔmo bom bɛ na ɛma mienu ɔmo ne nam na ɔmo fefe ɔmo na ɔmo yɛ ɔmo adɔyɛ ɔsɛ mo hwɛ mu yie supi no owura mu 20 to 25 amfa range over mesi wa ma no amfa hwe ama no nke dumre bi no nye obo ade na dom na nke ade oto a ye asamado eno no so oba na ebedi enkobo na ene ye nto adwuma ye ntimi nto adwuma die ni so enam se ye besa koye abena ase ye nana ye mensa wonti no dwuma die no ye besa to aso mire bi efiri se ye bedu asuko ene eya dintre ha ukọ eya bochirima English mu ne baby o na lesbianism gayism eya fa ekuri bi eya mu no eno na me yede we bo kokko se hwe ni ye wo oba bi wo ha na mata be sarasara na na wa yede watwa ba no wosisi oba no no de wani ade ato no busa ne da yeso mu se de wo ka no me enko ni me ni enko ye ma hu because e da ache no mo no bra obre nyina epesika nyina no e odi hye bi a ede opeso o si yi o ka se me na me hwe no me ba na si fie wi na me na me si fie wi e wi ase no e na wo kwa wo enu ti na ya tu sa dwumadi wi ya hyehya ma wo se bra yenka mom se abusua wate na de ewu no hunim no obi nso me kan kyerɛ ti bia bi ofe mu no onso me ka bi nkyerɛ dela yeah eti yen hwa ade wa ase opon se ufa sa te bia we mu nyina no edu pepe so bi no wonu ho se wo sa te bia nim ana ase still na woni je ho oh there be na mani nje ho na woni je ho there be yenya me kra nka me wi nti mani nje ho kra
Nte foto be na person de ma ayahwefo. Ye sisi ya on. By foto be na person de ma eye youth na mo ban kran na mo hye jeans na mo so mukudware eye pool side. Mommy, I'm going to pool side. I want to have a little swim. I want to go to pool side. I'm going to a mall with my friends, you know. E foto be na de mom. Any kan fa ma awofo ansa. Awofo na esrese omo ni nko omo ma ho. Especially adaisun. Omo ma no omo atimi open up. Nyoma ebo abrabom ana visions ana nyoma nya me die di kire omo. Na abre nyina omo fampa bonto omo emwa wo. Na omo sa lay hands emmo mpa yenwu omo maso. Na eno no beboa pa. Elebe wo de pade ne pempa body na de ni kire ye bazooka the Lion of Judah, the African Judah. Papa baby obi na minhira wate o sayarwa wonnamaye o duma kuma na obo ade nyankopon yawe etumi so abofo adom wa o de sayarwa no uguso o de ede esaye o momo omudi abenibi ne wasase so won do so o ka kire wo aje se be ye ntwam aje se obi wanka nye so obi tetew o se o tamfo no so ro so a pomode aso be frɛ no ono honhom sem na odi o se honhom saye se aduane ma no ase nsuo no oduma kuma hyira no abofo sem o se menka kire o se mu MPs na mo bana mo be hye ebo hye kyerade no nyame nsi na twetwe o mo presidents na mo ba mo nche na se mo sre ye nyame tumi se mo pa yini bi no nyame nsi na twetwe o no on dai ka epise nyankopon wanfa abofo na amane keke wode man se ofansa adasama nti mu ye nyoma bi wo a wode jama ye abode atumi no wate na wo ka kyerem se me fanfa fidike se we so ka kyerem se hey yare be na da wo so susum se be na ede ha wa adwen wo waye wasetene mu odwuma be na ede nko bi se ma wo o se me nka kyerem se frɛ no 0244 72 6387 number no e wo screen so o frɛ no say papa ma pre puame e wo oduma nkoma na ehinta se ma ede o be so ka kyerem me no o be bo wate na me fasa akonye we nchia me maame Joyce mama Joyce yami shraw pa ma Joyce wo ye New York ko ne ma Faustina adosoro ko na afutu omodo do me no na se mo de che me amude bia mo de ma me no yami shraw mo se mo kra me na mayem se kusua no na mo so ma fa mo so okode obata akode no akra me na mo de mo obata kese no akra me no obade hira mo bazuka yami shraw no ban ba o de akra me so djuma de me se ye futu na de bro na menye me de ebeduru bebi me ka me intasem bia kyerɛw na ne yenye ya de nya de la enye izo abrabo we efrida yemu sa na de ba ni so so no ku sha damfo na busa so wankasa wo baba na damfo no wan oba be ma no na damfo no wan wan so yi na damfo okwa ha wo de wani tu na chi yenhwe bibi ye ma ho yenhwe bibi yo na omo no ye brefo ye brebre nyina ye yi edie mu ye omu yi edie mu on so yi 20 cedis a akwa ni 10 edi 100 Ghana cedis edi na ya de ye pe no wiase je entina dala e trufu ne abata no se ni kan kyerɛ mo mo ni nkoma na ho mpaebo ba kono no de troso ye de emofra no so yenhwe ye na fofa mu wie na fofa emfa ho se obi oba anaso ye be ma obi ye be ma no obe approach you say bia opo adamfo first of all no oba o me kan kyerɛ so opo but adamfo oba kan kyerɛ so opo adamfo Nso wa mo wani anso de awofo so bebre wo ede ma wa. Be hu ni se ebi anwoma nkakra bi ode be ma no. Wani be kwa kodi achi wo be hu no na chese. Obata we de be ntwa wano so no obata so be bubu so se na ne ede na ye bi na ede asu a wo be kas me be oye wura lesbianism ana so oye wura supi mu. Na oka we de na ekofa course just 5 minutes ye de ye fa frefo enumpe ye mra nti ye kwa bena se ye kɔ oho akwa ye bibi oho. Ano de man de dressing no especially omo ye mema no tomboys na say starts no omo act to say mema no omo dressing ana ade be hu ana man no so no e omo de anklet atoto omo nan tie no so be ma wetimi e hu ni easily omo ntare bi omo sha na ntade de mema apart from mema no de man no de me hu difference dia sheda wo na signal bi wo a obetena se wo ye ne ye bi on se ye se esuo na ebo so ahu mimi ko Facebook tin sei me da me hodi ya bitimu se we journalist ne ye ni su bi e de ntia because o dan su bi e de kire me na me busa se
wi obi anum obi a onimi baby wi campo enso obi num wi a obowura okọ wi adamfo nchen mo hu say lesbian ni me call lesbian nchen unche wo ani dia obehu but nye obi a na wo ani because obi enyame dia na ase adaveti yem path na me akoye bi but oni ani dia unhu le mom no nipa no hu no na obi a ono no pewa obetimi a make advances at you and obetimi obawe nkene a babbo na ni sa akire anase bi a wo gina ho obetimi abe so sisi ana bi a obeka che so opewadamfo no de setiti wunsem ana bi a obeka se opewadamfo na bi a started den sa so onofo anase oso opewadamfo obetimi den sa aso osisi achi aha eno ni sa ni nyina no bi was obetimi atoto gift amount sa ntino through that obetimi aka che so ope be share guy bo barber shop maybe tears bro we nice guy we suit so soft am so me ankasa me ko gym but mostly me pe fruit into here me tadi fruit into my body here dey soft so wow hwe to be na me da me name kasa branch aden so we so soft afi was me your number I'm so okay wait me your number offer me my sweetheart that is saying I'm so hello Patrick ko Facebook continue oh sorry na me kasa me sweetheart be and also another way of format na ni nyina aka ho sound say sweet talks ni nyina aka oh ni nyina aka ho I see now that remon ebu won so omutimi jo number now in spiritually omutimi egba ewura yeah it is the world is made up of spiritualities in the bibia timi koso in the bibia is possible udu elemi bia unya a blood covenant and I say utumi bra omusunsum semini bi there be timi enwura side because of sana me near ni me need demonic eye and I be yesu na me ni bintina mama ntimi anko that deep they no ka hu bi na asem nyoma nyina no mostly na ye lesbian for no omotena bia wo he bi mse bi ye sport e bi ye poolside e bi nso ye beach ho baby enwunu wo no motatena and the problem baby asoro dem kro mo ho tie no de itimi nka say one specific place omo baby a abi wa asofo mu asofo maamefo baby a jai o which is of mamiri ni pen there be but me call platform bi so a then go for marriage of maamefo so tie no de wo baby a wow baby a free asoro dem to edwom we see adum ne sa central market nkwado mu okuoku honuma you always be cool nya asem ketua omo do so pa na omo say sika wom sika no ewom no uye nyame dia na okofoforo sa anwoma we ya ebebre wase bado ebonsam dia na because o say bonsam agya tum na bonsam ahenie mu no sa de no enye ade ye tabu no enti no ya na so ye bonsam de okuta baye okuta tumi bone a bonsam be support wa manyoma akoyi ama so de be ya wo de be influence nyame ma de mo so ye nyame ba na odane wa kwan de a na akodi sa bonsam ahenie ni so de a nyame po so bonsam so be bre wase wow enti sa na tie edume bi wo a wo ye wa dwen se ujai no omo ni bre wo so especially omo na ono mo de dai no oh there be because see as obi anyinyini ebi aware but ebi da so ye na ebi so a whole lot obi antimi enye mehwe na me so man join group bia e kire na me ko join group bia timi na obi anhye den ni problem you say na mo bia na oni otani adro bia oh there be me no mo otani adro opa kosoro bafo ukosoro bafo ma otani adro hwe o pro konfo no kora na wo chini ko peno wa me uni mo me no de kasa konfo no ko wantimi anya hwe na wa ko pedro no e mu suru bibi wate ni nyame o ye na di bia wa konya so e no de manipa hwe musi ofri ejanka fiu e no ko so e bebi ko som ye nyame de ni ye no ma bi o fa time o fa ya o so nyame bu so e de ehira ti ehira no yinkuti no e mu nyai no ma bi a mo ye emfata aha ana adwuma di ye de la bisi nemo mu no nyese ye di sikeke ye kwa edwo so abnase se de mekae no nana mensa o se wono de moto de so nso wono di juma wo ye abnase edwo so abnase na o se wono de o pese
shebre e wo wa kasa kasa papra bu mwate e bi tira oto yenza se yemra ho enti ye beko eye nana eho o wa penase na dwumadi odi ni wo ho no oso hu bi me ni me clue famous ka hu bi ya mi hira no se wo so camera mu a e bowura ho no wo e be ma odi ne hu ko hu atia bezo ko em ko hu eye akora motia ya e friend boafo si ye wo ne me kasa ka me hinta se bi kire me wo ka eye abrabo afutu ye de kire me wo se me ka se bi kire eye adasafa eni ni kure e me twitwa eye enipa nanti na de bia ye wo de ye odoma nkoma de kye wo bia no wo mu se e be kye de ma no be kye ye fiefuo bia mko gigina ye bia enka eye fie e mamre ho no e be ye de e be bo se emframa na emu no se bi wo gidie se epo on esi on apusie da won sa so kye ne be bom se kai na reject wo gidie se obegina na why se apusie na e den ya e be pem mu a e be gine obegi mom why de wanya ye gira wasetene wenzu enti ye nsembre no ye betwa ye ho na yakoye edweso abrase yakodi djuma wo ho enti ahwefo ye twa ye ho aba fomra eye ne konkrobia wa woni dom se na eba odom de omo doso bet ebi gina gate ebi gina chiri or ebi mu gina mframam so what I say by mostly no oni bedi akon nenam bedi akon means helper nti wo hwe ya na say ko di dwumadie bi obi free inside ho by e ko dwumadie bi nti boafo free ho by was see a friend na helper there's a water helper so what I say nti boafo no ebi asi hu na me ni se eye 2 minutes nti ye go ya ho na ye ni mi na kasa na ye dey ye ka no se tisa no ahwefo moso mo TV na nana e wo ye adwo so abena ase ubenya no so a ne number na wo screen na ase no modern so be frɛ no person ni tumi bu mpu a so wo TV na wo hu kwan abefa so a wo betena e wiase ne wiase e na wo kwa ana ye gbawura ho we all die. You can be informing you from a family. Only if you are able to come out. For that, 1 5 years, if you go. And now they are all dying. You have a babu friends and Sunday you follow. As what the TV, KUMAWOOD TV, you may be a man and Saturday American. You will write a Mutia Mudemo, and I say, you call a year concubia. Or say, answer the good of Concubiano. I shall go a year good and cancer. It didn't here because I know more. This was more Macquaba, and I saw Ubo Mupin, and Sana. Yeah, Asrama. Monya kudu. Panic in the end. Aha, any boa for Insukessie. Aha, ne just so happen as a Hana Mutia see physical money padding in the yes, or Doman Commander Pa, whom be you now, Monster. There was if you were not to one thing until I made it. I said, there be yet in Cataho. Okay. Actually, more call one from over the final and Marenko. I cried by said the name you KUMAWOOD TV. Mate, said, Sibi, no pet, and I will cassa. Nippers in the bar, see ya. Nananum to me as a neighbor, and 2 million nippers in the day, Eddie Kumo. It is idea now said Sibi, it should be dear dance here, not like her for only a big man. It's 10 2 million as a neighbor, and my lady. Motia, if him and a yaza, and Nutina, and before you may say, million Moembra. Na Embra was say, said yet, O can, you probably womb, that is idea now on you, said yet, a man and a mamma, it's a you, and Messuma Maquaba, and Maquaba. We are say, ye pie, you be whom to nature, bois. A chinting you couldn't soon cruise you, a yanny, can I eshe. Aha, and a motive you so on a 77 goals. Said it made him fear and more the jack. 2 minute dimachi, yene, and then I feel no happiness or merciful. The bomb might say, who create you, where you swap and say, be a new and ye a good year. And yet, never call. It's a Maquaba. Nemo Wabano. Said the Yame Penam de Juma, they almost on the power visible, on Pensua, on my. So,
Hanti be fa mamre kwan so ne amane kwan so sebi uko bi na so a wo sa do nsa na wo de koma no na afi ye hwe ne yesere wo do man kwa ne yesere wo so boafo bi tmesi kuma ene ya kasa Isso is the same. Whisky. Same whisky. Yo. When you need a book here. It didn't want to know the one of the show. And you know, Abra, or Daruma, Brante back on way. Who ye devil? I'm quite chapel. Now we need back. Someone say you did your chocolate gate. We be can say, I put you. Enuntino ombape yenye omoji ano matwatu ko hano matwabo ti bi na ya no moji na se de yekoya de ma obi na anye yi a ye de koya de osina na me be ya de no anye yi enuntino mo be di atiri na yakọ na amane na amam na se de isi ye ha no wako na yakọ di dwumadi why you enti we di amane fa we agam ansa wa fo nkasa si fo ya man ti fa ko si na ko nwa no so the first in him. Ago. Daroma. Aha, any concrete beer, boafo ana nananum Motianum, and that's a Moetia. I am Moentia, said or therefore a trade, and I'm a trade. Umra, the bar say, I don't move your Acuñao, a snap, and you could bring some, snap, and was see the Obedica, and say, Obedica, ya by one number, and I'm some buying to what you from him. Into a boating, I am me, as you may see, none of your buyer, now that you may declare to one. You may be a yinty or hand. But I say, a young man could first want to minimum and I have a munch, and the buyer, and a bonnet concert, about Suna Bonnet concert, or Arma, Mooney Chay, one friend from such a Casalas name, ya, Ama, I chay. Meaning, I say, you did make you. I actually give you and now you KUMAWOOD TV. And then I say, a caddy hinter or Abraham same. The child drain my nipa, Edia Benny was as so. If say we are sent you soon from anyone I'm from. Yet your woman from over soon to be a cabby. If any are formal, even they control and I don't move if it's on the country. And nothing about I say, you better sign to Jim. Said your musity, tell them over bear, no much you real musity, since you send SCTN, many macro. Yatimony. Not the end true pretty a year or border sorrow. A ball, the city, oh, Mufamuno. Mamma, we are say at, oh, yes, and I buy a Mukra, Musa, Mudima, so I was sunny, now we didn't come. Yeah, to say, I will buy an attraction up also. Couldn't was Anno. I need no more quaba. Obi any word in Camber had this a more subordinate, no say what was him. What for the mamma, coming mamma, mother. And you know, anyone or Bassy for my or Bassy for man, or now body party you want to. If you are with me about Nujana Dano, and so I'm so near to know. Come on, to a film. Come from now can you find Kwana by the January? I was who are made and I'm saying who won't you know with me, Jana. Obiojana no on the circular tune, go nipanye. You are also not here, no help, and soon you know Jana. Come on, over 100 years, I will free her. Dear, anyone say, dear, fail you ever call now. I am Kuma, the African boom near Sre. So, let me see for no nipper. I don't know, Bema, so bounce on the Sujina be away. I said, Bema. Daddy, Bema, what's here? We Bema Cassani. And I'm a patrol, a year. After be a walk for me, so I don't know. Automacy and the 90 years, Menura and the woman want to answer what you are doing. I know it's so. If you may be back, now you man over share, and I shall with you. With him, I know with him, the can't in some and all this summer.
to ma onuma udidi we kodu ina me beto won say wan ti bi wati edi you be ko maybe na ode eyina to chance na no so nye hono na watwatwe Wadamo yehwe eye snap kwadu doko ene wase lese eye nuane a omudi anase yedi ya paye ne ma omo ade omudi we o ma no numbi kwadu ni bi no say wa no bi ni o we so kwadu wadi eni wadi ni physical wadi amono ayefo ya amono anu wadie we de nye kwadu ya biscuit ni na no wadi die no wodi egu ho sa no mo de bibi beto ha ma no bibi won so a da bi fan dem fan to hasi we de wonya bon wonya mfome duane o wundi doko de won pepa etimi ya hama o mo timi san tweko o ba na kokora no de ko nti wadaroma ye kwe na arefo se de oba fo kan aha na ye altar na konkrobia se de na Mose ekuta eye the apamada kana ye konkron ara kana na odi Israel for anase Yahweh ema eko eye Misrima assassin sa ba na ye so ye ba nananum fomu a ye konkrobia 2 minutes ane a obetena ase ehunwemu mo ahwe ni camera mu mo bowura osunsumsem mu aka wahi gasem na oba nso a ukuta nsem hina na odi ayi apaye na so de ama na nso so anu na so de akọ so so ba odi ni di ama no nti oba no oyi unchi a ono so kwa wa hina ko okọ otimi fakọ no de ko ma osunsum ne wo fie no one ne kodi nkomo das sana etie mrepa mu no ibedi mu nkomo nyina no ebeba das ene emma bibia wo mise nti ye nyina ma etinye na mise ne omo kire mama me na amane mama ye nti dase bo a eda na yesa beka wo adaroma yankwe Cantica. Wapo adaroma. Wabo. Adaroma. Papa da mano wa. Sao ko para ni.
Pia. Kwa umona kwaba. Tunasi umona kwaba. Bema umona na kwaba. Nana, Adama, menime dwuma fo ya makwa wo. Simu ho te sen. Awoden ye ho ye obari nti, ene mu twimiti ye ho ye. Hey, wasu wote wonka che. Nkre amanamani ye dwuma nti, na mbere no Adaroma akwati ayi, enti na monti ye kan. Wasimu bai doko sepa na mode brero doko mode ni brero ne die wo hen bisa agoda bi minka bi min chere no da ara Adaroma bofo dia akura wasimu na mpese mu hu won me ba so se de okan kure e pese ehu ni mu di nko Adaroma ni ti ye wa ase Adaroma yo wase sabu ko pese mu hu no pa me ba cho Adaroma ye hu ni ododo enti ne ba ase no na ewiase amansan ye ka fom ho se munye ni papa munye ni kure munye se iba mo nchen a moji ya de pa firi ensem no ya tiefi ma no sen na musitie na ye fa na mo wa ye pemu a ene be fa do Adaroma wase wo pese hu na oba ma wa ba ho oba oda di bia to oba ma wa be fa Adaroma oso oba ma wa be fa de no na mpem mambe bi obi oba kira mai na wa ba mo hu se de oti akura Adaroma e da so adia ya tu na mu waso oba ko no akofre de pani abansa ino kwa afọ aba ya da se Adaroma Oko bedi akon we ni the warrior bedi akon ono no nkasa the man wo bo bedi akon ni se bro fukase mo mefre ne say the warrior I don't know ko na de hwere ma na no kasa ni pa ye wo wiase bi ye mungu nti me catch us in die nkasa ma kasa bi ni be si ko nti ma ye ni bi ma so no so to be for na me what the back so no di kwa bintu amali Obayi kereche ya ma kwa bo akura se mo da brem kede bu de boko si asoro ni on kwa di ne sa wode wo akura Adaroma akura Adaroma o yo what's say
Oluma say one de wa manage ni mum watem nka efise bedi a nkokọ frɛ no sɛ wanya hɔho ana waba no wanya kɔ frɛ no ba nti ono watem nka na waba ebiti mu asɛm Akra wadaruma minimi gwenu ba na mpelefo na yiye na yedi dwumedi ada bedi akono ne ɔso opebi o tude kasa ebacho yedi dwumedi bi o wajenta so ana TV so ya tuni di ewiase ena opa ewo KUMAWOOD TV na Lesbean TV e wajenta so na minimi akefo ebi ya ka sunsunsem ye enum no enim ho kwan no enam se mo ho no na yese ena sade ye beba ne abeje eye adwenkyere efise ye dandan ye nipa no de bia ye kasa yese eye motia ana moatiafo no sebi ebi mfiri nyame ebi eye trofo ebi so ya azaa e kense bia bia ne mfata ewo TV so na ye ba oche a nese tumi a ekasa tumi ebuo nipa se ni kure se ntisa se tisa wadaruma enu tu na minimi nuanum ya ba se ebeba wo nkyɛn na woyɛ tumi na ni wadi nkomo na de ho no ne kura wo ho a ɛwɔ musun krum a yɛde wo ase no a yɛka bi no wadaruma ama ayɛ minimi mahwɛfo atibi wadaruma ni ti na ebi dai ato a ɛyɛ wo de konkon agya mensa na mensa ɔmo ayɛ ne no nkasa wadaruma ɛka ɛnate ne ano so da otwedi ampo asese wetima jeje mutata momafro atiase enam ye ka aba be ka ne nsawa monso mabade onso onyimu mada se ya chichiri mabo ebiemu ya chichiri mabo edan mu so ya chichiri machine nsu ase se obo ase onso mebe no twani nyina mu ayede e dia mabo anzi renze ye dan no ase se ye ba when you no do adan dia mara ye se ko do de sa so pepe nna no asem ene ye ko ba mama se ti Jambo bozo ni ametemaza jambo yeye ni kumabam jambo kaya bozo ni betamo anaboa kwa na makana wale kana mbero na somo wale ose se mo dwuma bi a mudi se mo di dwuma pa na nipa bi betena ba bi so obetema osan se mo wodi mo dwuma di na akoye otan mo be di dwuma di na akoye se enimbu ase ba de ono do behwe no so twani nyina mu ede amamo se ma ba na asi die mo be ko de da se bo a sa nwuma ne bi ensi ono so behwe wo abo amo na da ya mo ba o da se akoye ni le ya se mo di akoma pa odo aba no so da akoma fa hia mo ono de wase e freda na help pa eja bo for help so kwa bi Abraham na bisa buchin dia be se jama ko na se o behwe o mo ana wo ye se ko ma invitation ana me ma no papa na se da Abraham na me se me kwa me ba bi mo se no ma me nko pa oh aria si what ka bi man why Abraham ba akra bo oh bo abi ni pa no ko mfim bi ngura Abraham ma e ko ja be de bi asset ni akra ye baasi ya enibie ye nte nipa da sani wasase so ebimse susun bone ebimse susun pa na mo wo de ye busa mo tra bia e wo ye wiase etisen na mo firi he boduma de be na mo bo nipa e wo aye asetire mu yenimse enam so na yehu enwoma bebrebe ebimse ba mo nchen na ebe ye ade fefe bi tse ka ebimse mo na mo kira aban na nso yefa enimu ye ni ehu mu enso obo so ontemone ene mbate oni a na hintasem we kwa ben so na me ko ka kire enipa da sene mo asase so odaroma boyemu komo kakra beda was for odaroma abra so no na boa for helper
Apa ada apa? Karena dia yang indah sih. Karena menaruh. Ose ade ye hintasem enam se omo ehintaye omo hintasem anase omo hintaye enunti na omo wasi form anase omo abagi asese obabu anipa enunti kran so no bae se obeti mu asem iso ono wa hintamo Edase manu tu bo for say the bae no yetene me okatwi kasa wo do se no tie na obi eburuni a otimi ba obeka kasa na otehe ebi nso mo timfremem ebi nso mo gidiem ebi nso mo timbotan so na se enya ni ehemfa no te akra wo de wadawo mo se de odehie esubonten wose no wose de bia ya chini ebi se mo mframem ebi se mo wahe ebi se mo nwuram na anye bia no ehemfa pa na ya na mo na bia no obehwehwe mo wadawo Apa wadawo ayefo yedase maje bermatnase na yakohwe eye nana asane yeso so te de eye 2 minute kan impunu ene ne boye ne nsem o kan what bi na etisa ewiase ehu bebi otie ne nsem o kan say even cry no sebi pilot ono otuko wiem prampo no obisa me say ohu nyame da na oto no o se ewiase no no kore hwefu kontompo ho me nwie unya bone dini krema onua eno na odi jaye ni djumadi odie no apart from nipa sebi onya na adwen se ope yaresa no bibie nu e oka ontimi nyemwa nana ene se yare na wona ene se yare na wo ha ye pese ne ntwekomo akra yeah se de ba ye tumi ni edi nkomo oje efefe so ye de eni ehunu yate ne saa pepepe na obi so ba eye won chen a offer number free ya nchen a wadaroma saa pepe no so be hunu akra weda se wase mo waken saa pepe oba aso oba ba bi na se nipa no mfre tumi no a na chese enya no kware enya ha se de procedure follow ya na se ye kan say de follow ya ansa na kwa the same thing na di nipa ye den efa so pepe so no jumadi bi beba na yaresa so no wan ko hwe anche de memenya me ni hu de meye enti se bi ma no ka cho say yare wo ba me yiri se mensa enye no kware wonya ba na do yare ba ne dia down no akohwe ebi kwa na yesusu bia na taachire physical wo ba ka kire wo you see na bibi na taachire no akira kade na ade ni kire ne dia ka no na ho ato eno no wadaroma awefo ehwe owo busa se na jumadi be na eye boafo esa okanse bebrebe se onde yare bia wosa ayare merupe eno nsa uti na asem ame pese na gene kasa yede akama na oba wana fata ese oba eye ejoso abenase na o telephone number enso na odato obi bia sese oba obi bia hwe me wa se no last month black Americans ba yes wa me yajumo nipa na painti black na painti ye ho na ya ihu ye ho a yes I hu ye ho se ye tamfo otumi ba be hwe wo mo keke obehwe wo keke okọ na ochemade ko ti bible no o se obade de doba panyina odi kan ba asase so ye satan na satan ba ewiase mi no ne de ne wo ho nipa firi fa ne bae na ono so no oyo hwan wonka obode no bia na adenti ne ye tu na saram se ono odipa bonefo na ye mum no enti eno wa asetene mu yase ne mebusa nse na asetene dwuma be ne udima ye o se ono emwa enti a ewo enipa da seni asetene mu na de o de emaye enti owo ma adasa wona mo wo aye atete mu na de owo ma omo enti ena medwo ho se edi enti
ɛna yɛ nipa adasani ye pentem buantem ɛwɔ yɛ enwumani akwa de meka se bibini nsua de bibini nya ne ho abotre me ansa sa sunsu we be si for mama ene mo William kura sa de owu oba no na wakwa ketwa na de wi ne kura wo no obi be ka se mo tia keke o kan sa na obeka wo it take 7 to 8 years ansa na sa de etimisi bibini be pentem obejai kura enuti na nipa bebre years sa de wi no onsa nka no kra fi se obi so oya wonwade wo yisika oye de me di kra me ne wonwase ne bibia me huna wonwade bium me mu se kuru bi wa na